That's your thing. I don't want to say that. Yeah. Which way, Kasha? Enti wa mo reta mo di jom pa pe pe. Wa mo
wọ́n máa ṣe ìyàbí ẹ̀ wọ́n mú di jọ́ papa ẹ̀ pa ẹ̀ afẹ́ ṣíra wọ́n di ọ̀pá sọ́kọ̀ àgbọ̀ rẹ̀ ṣó àmà ọ̀sọ̀ papa ẹ̀ sí yẹn ṣọ́ wọ́n ní ha ẹnu tí wọ́n bá bẹ́ ṣọ́ papa yìí mu àmà wọ́n máa bọ́ àwọn òsì fa ṣíra pé fama wọ̀ wọ́n mú nyà ọ̀sọ̀ pé wọ́n bẹ́ tó wọ́n ṣó na wọ́n fẹ́ mi yín pa ìyẹn máa wọ̀ bẹ́ẹ̀ bí àwọn ọmọ bíi ẹ̀ sùn.
family baba. I can't wait here. I got me back on my head. No, I can't wait and turn a hundred. I mean, I got to tell you, I'm here. I don't know what I don't know. I'm seeing my mom. I don't want to tell you. You can't never get my money. Yeah, I see that. I'm a baby. I don't know. Come. Yes, yes, yes. I can't get a lot more. What you got? That's it. Yeah, because I'm the someone. I want Yes,
hyehyɛ wɔ biribi a woyɛ ano na ɛno na ɛnɛ anɔpɛ yi nso yɛ nipa mma nyinaa ɛdi wo hyehyɛ ho adanseɛ sɛ woyɛ onyame ampa ɔboafo anɔpɛ yi yɛde wase daa saa de yɛyi ɛna ɛma yɛhu onyame su na ɛno mu nte ɛna ma yɛkeka yɛ ho ne yɛbɔ mu gye wo tum sɛ woyɛ onyame prɛko pɛ anɔpɛ yi ayɛyie ne aseda na ɛfi yɛkoma mu tɔn ne ɛde rema wɔ wadɔyɛ wapankyerɛ wo mmɔborɔhunu wodɔ wodom wogye woba mpɔ ɛne w'ani onyam a wama so yɛ so sɛ ɛna anɔpɛ yi yɛn mama nso woma yɛda so wɔ nkwa mu wode na aka yɛdena hɔ na wama home da so kura yɛ mu ɔboafo pa anɔpɛ yi yɛde wase daa yɛde nyɛ wase da ta wɔhyehyɛ ahorow awurade wo yɛde ma yɛn hɔ ɛyi nti na anɔpɛ yi yɛfi yɛkoma mu tɔn deɛ anuonyam a yɛni kabea ma wo ne yɛbusa wɔ soro nyankopɔn akwankyerɛ sɛ afei bi saa bekwee ma wodom so yɛn so na gye ntata wɔ akwantu a wonam so ɛfrɛ yɛn aba wo nkyɛn no mu na sɛ ɛberɛ wie du na wobɔ mu a wo nkurɔfoɔ nyinaa bɔ mu aka sɛ awurade yɛnnie nyame agya nyame ɔpa nyame wɔ kronkron ma wodom so yɛn so ɛna nɔpɛ yi wɔ ɔba yesu din mu amen yɛkɔ sarada wase wayɛ kamfo ma wo so korɔ yɛhyɛ awurade a wokɔ so ti edu enum ekitemu aduenu ekosi aduenu enum no mama yinti onyankopɔn asɛm nanso afei deɛ wanyan kristo afiri awufum ayɛ wɔn a wadeda no mu abakan a edikan na sɛnea ɛnam onipa so na owuo baeɛ no sɛ nso awufoɔ sɔre ɛnam nipa so ɛbaeɛ ɛno no na sɛnea wɔn nyinaa wu adam mu no sɛ ɛnso wɔn nyinaa benya nkwa kristo mu ɛno no na obiara ɛwɔ edibea kristo ne aba a edi kan ansa na wɔn a wɔyɛ kristo dea na aba mu no adi hɔ ansa na wieyɛ no adi hɔ a wɔde ahenni no ɛbɛhyɛ agya nyankopɔn nsa na watu ahenni ne ahoɔden ne tumi nyinaa agu na atwa sɛ odi he kosi sɛ ɔde atamfo no nyinaa bɛgu ne nan ase. Praise the Lord. Hallelujah. Nsemtia kakra abusua abɔ ne pɔ de abrɛ yɛn ni onua Isaac Kojo Apia a yɛta frɛ no Agya Pia wɔwo no Yasu krom ha dadem afe apem ahankono ene edunu 1915 se yasha na se atom no amwati mfinhyia aduoso enan Nakura
no wanya ne baby kura onyankopon de no bebra no ma owo no ye frɛ no kwaku twempɔn a wofi petrensa na bere watia nso so ono nso firi bia so krum eya a ono nso so ye bodi dina kasem wanya ne baby kura ye frɛ no akwasu akoma saa ni penye no na onyankopon ade yemia Penny Isaac Kojo apia bebra won ma obetna asase so mfinsia abioso endan ne koda abre mo no eja enanom ne abusua pese yebema no enwumesua